peda wone Ejo nyamie Amen. Ye bere ne kopa ye gina nyame asem so na ya bompaye. Amen. Na ka kire wuni oto nche se ene wuye nhira wo Awurade din mu. O man te woni ka kire no. Bon sen kesem Awurade. Asem na matu din se two road on the earth. Yewo akwan hodo mienu ena wo asase so. Amen. Na bibisa wo se emudian na wonam so. Wo kwan na wonam so no eye ana se wo kwan no enye. Hallelujah. Akwan hodo mienu ena onipa biara nipa desani biara ewo wasase we so. Enti se wo kwan no etutu a huni sede potos no ubesi no bonsema Jesus Christ. Hallelujah. Ekwan bi wo ho a eso ye free na se wonam so a enche kra na waduru ba bia wokọ ene kwan bi nso wo ho a eso nya kra eso watutu how was so Jesus amanie was so nanso sa kwan no obecheri ansa na woduru ba bia de wokọ. Hallelujah. Amen. It is sign akwan hoduo mienu oni pa bia wasase so awose wuchisu mu baako na ena no pa bibisa oni ote wonche se emudien ena wonam so. Hallelujah. Amen. Bisa wuni ase emudien na wonam so emudien o bisa ne ye. Amen. What can Proverbs chapter 14 verse 12 now? Or say a kwan bi wo ho a etene wo nipa eni so nanso ewie ya ne yade an wo onipa nam kwan bi so onim say yes e kwan wo ya menam so de eye kwan papa pa de mame eye e kwan a edi nkunumdie ba eye e kwan a edi yedie ba eye e kwan a emfaso wo so but ne huhum ne onim say eye owu akwan bi na yede wonam so bonsema Jesus Christ. And then Minuka say obi kwan wati ane kwan ye kokonsa kwan correct ono no kwan no eye kokonsa kwan na onam so obi nso de ye yenwie wiade pa sa obi nso de say ye mokro no pa obi de ne say den he boni bia wasase su bia onye bi sa woni sekro on senunua na bibisa wo say sa ekwan na wonam so no awo bokro no wo tan wunua wo chiri obi no bibisa say eye kwan papa na ye ka ho asem na na. Oh amen. Amen. Sa kwan ne de say wonamu a wo ka asem bi a wo ye free ka mo obi antiu obi anhaw wonamu trodo na wo ye de wo kọ. But can we say sa kwan na wonam no echira asem no eye owuo kwan bonsema Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Obitio ni buofu obite de aya no so no kwan no no oni de ne kwan ne se abufu bia mna no so anytime bi obi nya de na nya na hina ne bunya de emfu no eye no kwan eno no sa ni pa no on kan woni se eye owo kwan na ede wonam so great e kwan na mu ye free kokko kwan enche na no kokko asori enche na ne buofu owie no aka cha no se me kra me nim de e ba sa me yes ade no. Hallelujah. Amen. E kwan na wonam so na enye nti e toda bi se Ewurade se Ewurade e kwan ya menam so ya na nti wo ho abompa bi se Ewurade se Ewurade nkyira wo kwan a wonye de onfa so because ye wo akwan hodo emienu ene wasase so. Amen. Amen. E kwan bi so ha eye tia pa ahokyere wom sa kwan no
woyɛ biribi na sɛ nya deɛ ogyina w'anim no ho sɛ deɛ woyɛ na nyɛ nti ɔbɛteɛ wo akyerɛ wo sɛ deɛ woyɛ ɛnsɛ mfata sɛ woyɛ ɛba ne sɛ bɔsɛ ne nipa no hyehye no onim sɛ nipa no ha no ɛnyɛ haw bi na ɔhaw na mmom wo daakye ɛna nipa no hyehyɛ ne yie bɔ wo nsɛm kɛseɛ ma Awurade wo daakye ɛna nipa no yɛ de ɛhyehyɛ ne yie amen eti ɛkwan tiatia ne deɛ ɛyɛ ɔhaw ɛna ɛwɔ mu sɛ wokɔ nante mu a ka hunu sɛ womfa no tɔtrɔtrɔ da dabi anytime bi ahokyerɛ baba atamdidie baba ɛnɔma ɛmu ɔden ɛna ɛbɛba wo so but sɛ wobɛtumi afa so apem akɔ w'anim a awieyɛ no ɛyɛ papa ɛde ma w'abrabɔ amen woamma wo nsɛm hallelujah amen yɛwɔ kwan twa o korɛ yɛwɔ kwan bi nam saa gye nipa yɛ biara yɛwɔ kwan a wɔnam soɔ sa ne teɛ ɛkwan biara so wonam so a baabi a wokɔ no wobɛduru saa ɛyere so paa so a wobɛduru hɔ Amen. na bibisa sɛ sɛ woduru hɔ a aba papa bɛn ɛna wokɔ akɔtwa wɔ hɔ Jesus amen amen nti ɛna no pɛ yɛ na awie hunu kwan a wɔnam so korɛ hunu kwan a wɔnam mu hunu kwan a ɔhaw ne ahokyerɛ wɔ mu no saa kwan no ɛtɔ da mene because ɛna no Bible kan baabi of 1 Peter chapter 3 verse 8 coming no ɔse sɛ monye hunu amanneɛ kakra na me asafo Awurade ma yɛ dɛn ma fa mo na me siesie mu amen sɛ wote saa kwan no mu a na wada Onyankopɔn ase amen because awieyɛ no ɛde nkonimdie na yɛ dɛn ɛde bɛbɛ bɔ wo nsɛm kɛseɛ ma Jesus amen amen ɛnyɛ deɛ obi yɛ ɛma ne nyɛ wo fɛ saa ɛbrɛ bi obi bɔ no ɛma w'ani mmere saa bra no ɛnɛ obi aduru a wonim kwan korɔ ɔnam so ɔyɛ dɛ ɔde kɔduru yɛ eti mɛmpere sɛ wo so yɛ dɛ ɛbɛduru hɔ ebia ɛnyɛ wo kwan no na mmom wo kwan no yɛ ɛkwan fiafia no ketewa no ɛnoa na wobɛfam ayɛ dɛ ɛde ɛkɔdu amen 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 Awurade wɔ mmerɛ de ma obiara korɛ sɛ mmerɛ ni hɔ a ɛnka adeɛ nkye na adeɛ nsa ɛna obi no nsia bɔ ɛkyɛ na wodeɛ bɛtumi abɔ amen nsi ɛkɔ atiatia no ɛna sɛ wonam mu na ahokyerɛ ba wo so a kɔ so a na fam amen wo fam kɔduru a ɛmere papa mu no Awurade Nyankopɔn bɛhyɛ w'anim na amen bɔ wo nsɛm kɛseɛ ma Jesus sɛ akɔtuo so na wopa a wode agyere ho na fa kɔ atiatia no kɔ so na bɔ mpayɛ na saa ɛkɔ atiatia no deɛ wonam mu sɛ de ahokyerɛ no bɛba wobɛpem so apem so apem so ɛkɔ wiase a wobɛyɛ dɛn wobɛduru amen bɔ wo nsɛm amen ɛkwan ho du mmienu ɔdɔfoɔ pere sɛ wobɛfa tiatia no agya tɛtrɛtɛ no amen yɛnka bibi wɔ Matthew chapter 7 verse 13 to 14 Matthew 7:13 to 14 no wɔse monhyɛ ne pono tiatia no mu yɛnhyɛ no pono tiatia no mu na ɛpono a ɛso ne kwan a ɛtrɛ no deɛ ɛkɔ ɔsɛ yi mu ɛpono a ɛso ɛne ɛkwan a ɛtrɛ deɛ ɛyɛ dɛ ɛkɔ ɔsɛ yi mu wɔse na wɔn a wɔhyɛ no mu no bebree wɔn a wɔwura saa kwan no mu deɛ ɔmo dɔɔso paa ɛdunan no wɔse na ɔpono tiatia ɔpono tiatia no deɛ ɛne ɔkwan yɛhia no deɛ ɛkwan yɛhia no deɛ ɛkɔ nkwa mu na wɔn a wɔnam no mu sa wɔn a wɔnam mu no sa bɔ wo nsɛm wɔn sɛ kɛse ba Jesus hallelujah Onyankopɔn asɛm yɛ no kuro nokorɛ wɔse ɛkwan tiatia no deɛ esua no wɔse ahoyɛhia wɔ mu ɛno na ɛkɔ nkwa mu na wɔn a wɔnam mu no yɛ dɛ esua nti ɛna no Awurade aka n'asɛm sɛ ɔse ekuo ketewa amamu nsuro na ɛyɛ mo agya wɔ so ne pɛsɛ ɔde ahendie de bɛma mo ebia adwuma bi na wɔhwehwɛ saa bere wɔbɔ ho mpayɛ wɔnante ho a wɔn nsa nkan wɔda so nam kɔ atiatia no mu sɛ wɔbɛpem na wɔkɔ w'anim a ɛbɛduru me pam no deɛ wɔhwehwɛ no wo sa bɛka amen bɔ wo nsɛm ahokyɛ ne ba sɛ tempo a nya abotrɛ wode kɔ so afa kɔ atiatia no yɛdi wɔtam sɛ tempo a nya abotrɛ kɔ so a na pem na fa kɔ atiatia no amen gye bɛyɛ obi a fa abotrɛ na kɔ atiatia nantim na kɔ wɔn a wɔnam kɛseɛ no mu deɛ ɛhɔ deɛ metu maka bi ayɛ dɛ ɛno ɛyɛ free yɛnka wɔn asɛm wɔyɛ ka wɔn asɛm no wɔn yɛpere nkwa papa ɛna ɛde ama wɔ Jesus so obi ka wɔasɛm a na nkyɛn sɛ ɔtan na nkyɛn sɛ ɔndɔ ɔmpɛ wɔasɛm ɔtenetene wɔayɛ wo yie na wɔtumi afa kwan papa ne mu na awieyɛ no wɔnya baabi papa ayɛ dɛn atena bɔ wo nsɛm kɛseɛ ma Jesus
Hallelujah. Amen. Bible ne kan Isaiah. Wo se ye nyina wo twetwede se enwan. Ya dane afa ya kwan so. Correct. De ye pe ene ye de ye because ye hwehwe Nyankopɔn kwan ne ye de ye mfa so. Sa. Orafo. Wo ha obi a wonam wo ha. Sa wonam kwa tete ne mu a empere wo se wo befiri mu akonam kakraka ne. Amen. Hallelujah. Amen. Sa wo konnante kase ne mu ne de wo hwehwe wo saka ewiye ne bibisa se emfa so be na beba so de asa. Nemo ketua na wonamu na wo bre no so obekọ so afam no wo bawurade mpaya ewieye no edaw dibi edai e wo ho enti enuntomfo ne ka se edaw we ebeba adetwi edai emu sa edaw beba adetwi mu erade de edaw beba adetwi mu zenisio. Hallelujah. Amen. Enkechi fama wa bravo da kwai na wonamu no koso na boy wade mpaye correct da fasa kwae kwae na wona mu no koso na tintim owurade na ase na fam ye ni wona wo fa sa kwae mu but wo mawie ye kakraka wo de die sa amen je wona mu ohaw no esa obi de so se no wo de enso opem ye de ekonenim enha ho kofa kwan tetrete nim ekwan tetrete no emfa so bi anye de emro ekwan tetrete enu na eni prayer de ewom and no otan ye den ewom. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So when him radia won presa o ye den obefa ekwa kase. Correct. So wo hwehwe de awurade nhira de a ekwa tiatia no enimu na obanante. Ena me ma me kasa nwa. Correct. Ye twitwa no ma so ne afiri hantem. Ekwa bi a wonam mu no hwe wo kwa ne ye. Amen. So wo kwa na ye kokonsa kwan ya jai. Sa. Eye pesabi kwanya kwanya jai. Correct. Hey, eye awudie kwanya ye de jai. Amen. Hallelujah. Amen. Na presa wo be fa kwan papa no. Amen. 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 Presa wo be fa kwan papa no. Correct. Wo fa kwan papa na wo benya nhira ye de ewum. Amen. Won se kese ba Jesus. Amen. And now no pa awurade wo abɔ de ama. Correct. Eye kwan mienu. De kwankom. Ani de ko owuo mu. Emu die na wonam so. Mu die hin anam so. Emu die na wo fam. Sa. Emu die hin na wo de wa bra abode de edem. Jesus. Hallelujah. Amen. Last week na me ka semi wa ha. Say de onipa de wo bedue bia wo ye de. Wo betwa. Sa. De wo bedue bia wo be de. Wo betwa. Amen. Amen. De wo beguo no anu na wo behu sai de efifi. Enti se wonam ekwai kakraka ni mu kan hu ni se wo dua bibi ye de e wo ho na mo de wo dua no ho no ebe fifi ma wani aye de ehu sa. Hallelujah. Amen. Zion nyame otiasi. Enti wo kan Micah chapter 7 verse 5 to 6 na oka se bi wo ho na fa baby na ye me de osu di pa bonini ni nti eduru baby pa oba oda wo kukum mpo no eni kwan se wo ka wo tirimu asem de chere sa. Hallelujah. Amen. Because you were quite who do me in the Panama so. Great. Upinam Cassiano so. When you say Cassiani, the Asia, what do Kunim Cassiani, the Emmanuel, papa, they can be the Achawobwa. Tiana, what you know, Coswana, Cosuna Fum, a bedroom with Papa Muno, a Radina Copa Bessa. Oh, in some Cassiama Jesus. A Radina Copa Bessa. Amen. The wolf from in there or how many manabia wouldn't be a Jesus. And when you say a radinim, the wolf from Michael, a radinim or a hobby wouldn't move. A combia tone, a radinim, what? Yes, sir. A bedroom with Papa, a radibama one man and apple. So, amen. And bro, and coffee a quite crackam. Sir. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Say, no, we didn't mean. Na de akina se wan sori a efa so be na wo so bi ani so but se wo didi me na de akina wo say nyankwa foforo na wo na ante eno na fa so ye de wo so amen nti ekwan bi a wo na bi wo ya branti wo ya papa o wo ya katesi o hwe kwan ni ye se ekwan no ebe boa o ebo bi na da o hunu kwan a wo nam so a Shabusia who free mu baby who free mention say ebusia mu obie ni wo obuafo obie ni wo enti wo nkoshe obi se oye na mo wodi woni betu awurade so na wona ate kwatiatia amen wa mo nsema ma Jesus Zion nyame wo kwan ne de pre wo kwan ne great nante kwa papa sa
And I know pay as a man which I say. A quine pen I want to I'm paying on them so. Shaquina when I'm swooning. A quina a bumble could be abutri. Amen. And then I was so cheating if you are day or fast. Amen. A quina do be come. Amen. And I was away there. One nantimu, no one yanship, Papa be a day. If free radical. Sabram the Cassani baby, and it didn't want to bless you about bomb pie. Correct. Sorry, General Nasso. So, Janaso. Everybody Bomb pie. Bowsem. Pejasa Cosroma Nakata Winnie. Was so sunny where you are Namashadi? Was on the side, was so. Was in where yes. Mr. Radia don't the two and some baby Ujina. Amen. What's on some? What's on? What's on sunny? Jesus. The person who is the one that was on a jeopardy. Yes, Lord. A jeopardy. Jesus. What's up? Jesus. What's up? Oh, Jesus. Jesus, Lord. Abandoned Yehovah. Jesus. Yes, Lord. Woman, what's it for? Nina Benya Fahudi. What's up, son? Woman, What's up? Nina Benya Fahudi. Abandoned Yehovah. Oh, he never woman. Benya Fahudi. Abandoned Yehovah. Abandoned Yehovah. Woman, what's it for? Nina Jane Petra. Woman, what's it for? Nina Benya Fahudi. Abandoned Yehovah. I want to fall. Nina Benya Fahudi. Abandoned Yehovah. Yeshua, Sweet. Yes, you are. Yeah. When you're menema, Rudy woman, channel, not so, yeah. I go to Yamia. Yes, we will. Yes, yes, we will. Jesus. And the radical such as a young mom, my God. Yansu ye Unyame neba Mawana sunya todon Oh Mawana sosa Mawana sosa Yes, Lord. Mawana sosa Yes,
Isi yansu yeah yeah. Onya menema. Onye umoja. Umoja. Atoye. Odi atoye no. Tuwo. Apara. Isi yakotu Onyamie. Yes we know. Isi Enyame bampeda no sanko soresa. Odi Umoja no. Odi atoye no. Aje. Sorry no. Yakutu no. Sorry no. Isi yakutu no. Aje. Yakutu no. Wajini wewe sesia. Wajini wewe sesia. Isi yakutu no. Mesama pajai. Asofo no so Mike. Kase urate. Mesama pajai. Semi kapomo. Na me bo ampaya. Me di Roma busuemo. Te wo so retia mi bia. Osula plan na. Enkoba no show. E wa yeso ne ba. So sana ba sampaya. Somebody slap your hands and pray. Somebody begin to pray. Leifasi madababa, la sati madababa, la pati madaba, la franta papati madaba, la si madaba, pati madababa daba, la sata palagadaba, le matwanta papa, le fakasi madababa, la matumpala madaba, le sata pap, le makompa, la tema dababa, le fasataba, la makompa, la sita pap, la dabranda papa, la sata papa. Somebody begin to pray. Slap your hands and begin to pray. Somebody stamp your feet on the ground and begin to lift up prayer. Please shut up. La sima kumpa, pasima tapa, la franta papa, please shut up papa, la makompa, please shut up papa, la badia papa, please shut up. Let there be a shut in the spirit. Let there be a shut in the spirit. Let them catch fire. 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 Every power of God contending against our life of God. Let them catch fire. Not take but up. Not top. Not take but up. Not take but up. Not shut up. Not take but up. Not my twin up. Let's shut up. Don't be better away your fear. Don't be better away your fear. I could tell you, as I begin to pray, as I begin to lift up prayer for God, let them catch fire. Let them catch fire. Let them catch fire. Let them catch fire. Roar in the spirit. Roar in the spirit. Roar in the spirit. Begin to step your feet on the ground and begin to lift up prayers in the name of Jesus. Let them shut up. Let shut up. Let shut up. In the name of Jesus. 1 Samuel 10. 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 1
Sure. Ebi mo mpa ye adwuma. Ebi mo mpa ye kasa. Jesus Christ. Fonsa to ko Jesus. Mpa bo ni emi yo. Ye rade be kan ye be kan. You be to me. Hakwa kofa sasino. Vijo da nature. They want to be see wano. Ema be fo be bomate. We see a kwade. We jamenara. Odi kuni beba. Ye be to me hakwa kofa sasino. Vijo da nature. The mercy powano, ema before baba made. You want to teach me this? See a kwade, omenara, odikuni beba. Afi peta sarukoso. Ekuni, ferade, ekuni, ferade. Odikuni, amana sorry, ebeimo, ebei, kunidi, ekano, ekunidi, feradi, ekuni, feradi, efaradio, odikuni, amana sorry. Jesus. MC, come on me. Mama, me bomb payam. Why? Sorry. Me bomb payam. Jesus. I'm praying for you. The Holy Spirit says I should pray for you and vindicate you from illness. Have you come here before? And then our first time. She said today is her first time coming here. Erade mami huni se ye ma waduane wo sunsumu. Na sunsumu aduane na ye de ma wono. Akwafa ade bi te se yade e de abeto abrabo so. The man of God says that God reveals to him that they have given you food in spiritual to eat. And she said that it's yes. Erade se ma mon paya ma wa ebeturu mrebi de baba na nya asem papa. The Lord says if I should not pray for you, it will get to a time what will come will not be good. Amen. Amen. Erade de me spirit e ko pie wo mo busuam. The Lord has taken my spirit to your family. Na abusuam wo no. In that family. Ade ayaye abusuam no man se obia nya sika ofan ko hospital ofri hospital we no de ko hospital we. What is going on in that family is that when you get money, the only thing you can use the money for is to take to the hospital, but you cannot use it to do anything better. Won baye sa na sika na yeden ahye. Ne Awurade say me mo mpaye ma maami. What did Benedicta da? Have you heard the name Benedicta before? It's me. Awurade say me mo mpaye ma sa din. Amen. Because Awurade maami hu ni say ye bie maami ni tiri konkros ye bie so ye bie wuti cap. Ye bie ni ti so say. The Lord let me see that the scar of this woman has been opened. Oko hospital. She went to the hospital. Na asama doctor ne ka che ne say adia ye betumi aya ebeje nkwaje say ye bie wutiri so. The doctor said that the only thing that can save you is for us to remove the scar of your Na me hu say ye bie maame tiri so. And I saw it happening. Na abra ye bie ni tiri so no. Abra ye bie ni tiri so no. After when the doctor opened the scar,
Doctor ni na for mu de. The doctor did what he can. Na so maame na ntumi amanko mu. But the woman couldn't survive. Me wo se maame na efrim. I saw her dead. Eye ade a ya hwehwe. Ye de ato. Na Ewurade se me kom maame we abusuam. The Lord said I should go to this woman's family. Na altar bia ewo abusuam mo me ko breaki fama maame. That I should break any altar in that family. Na se me to be breaki sa altar na. I'm able to break this altar. Aje bia ya hwehwe de afa mo say ye be bie ni tri so na maame ye firi mu no ye be cancel out. Whatever that they plotted this woman. Oh, some Ewurade na kopo ya wo de ma. Yenyi wani tell me. Don't say no go slow man sir. Me kochi mi nyankopo. Me chefone me bwafu. Yenyame. Yenyi wani tell me. Me chefone me bwafu. Yenyame. The angel that I'm working with is in your house right now. And this family that I'm talking about, it's called Kumati family. Kumati family. And she said it's my family. Send him, no, come there. The angel is there right now. They destroy all the plans that they plotted against your life. Amen. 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 One summer Jesus. Power and self. Jesus Christ. MC moved to this life for me. The man's life. The third person should stand up. Power. I'm praying for you. The Lord says He knows you because of your cheerful giving. He knows you. Amen. Amen. I've seen an issue popping up. The Lord revealed it to me that it's going to be like a land issue. The Lord said I should pray for you. Should stop. Power and self.
Jaji ya buwa me pempe. Abansa ya fuwa majina tuwa nara ya ko. Bikuma buka tusi ya kodi ya buti ya no wamani nye. Omani nye. Jaji tusi. Echame besi ya biyo mamuni fuwa. Say you're very careful. The Lord said I should tell you to be very careful. Okay. Okay. It is a land issue. What you think, gay brother? What you think, gay brother? Have you heard the name Gabriel before? He said yes. What happened? But what happened, Mr. Forson? What happened, Mr. Forson? You used to call him Mr. Forson. Power! When you made that fool. Eradicate such as a deep pie, you did to any panel. And you gave that Ken Forson. Yes, Ken Forson. The real name of that person is Ken Forson. Eradi mami hunu asase sambia eba woni sani panentem ne eradi se me mon pan ma mom yenu na me ntwam mfiri o. I saw a land integration between you and that man. Because eradi mami hunu se nipa na me bo ne didin ko ye surveyor. Wonim so ye surveyor. That person I'm talking about is the surveyor. When you made that fool, what's up, no team, they say that they are taking this opportunity to destroy. Me woni say woni sani pano. Enya asase ho asem. Na abra asem ne baaye no. Enam so ma wo yusu sika nyina di roma wo sika asem ko fom, sika hye. Na Erade say me ma wonya careful na me mo mpaye ma woni sa force said ye be ya sa asem a me ka kire wo entumi ba. Amen. Power. There is a land litigation between you and that man, and because of that, you're going to use all of your money that you're having to enter into this issue, and you will destroy or you will get all your money vindicated. You're very careful. Be very careful. You're very careful. Be very careful. Okay. Amen. Man, we say flowers equita oneself. Flowers equita oneself. What did Anita? Have you heard the name Anita before? Women say. Oh, yeah, my fiancé. Oh, you're a good girl. She's a very good girl. Ofri Volta region. Is she from Ofri Volta region? She is a Volta. Chema dia menye. Don't say. Atimpa Yesu chema dia menye. Yesu adumi ona wachempa mirinya no debia. Chema dia menye. Atimpa Yesu chema dia menye. Yesu adumi ona wachempa mirinya no debia. Your private matter, men can have. There is an issue and it's your private matter. Your power, you come and see me after. Name country. Church. Amen. Amen. We aim in dear Cassandra Macacho. There's a wisdom talk. And yes, and be an editor. Amen. Amen. You're very careful as some American. Be very careful of what I'm telling you. Said yourself, wash. Amen. Amen. We say cross. I saw you holding a cross. Don't say cross. I've seen you holding a cross. Everybody do by your The God is going to use you to work. I didn't know. Why are you clapping?
Me a elder, presiding elder. Said I'm a presiding elder. Bones him. Because oh yeah, cause why you want to say? Yeah, they're not warrior. Yeah. Sorry, John. Yes. Be on your feet. Yeah, Mama Shadi. Jesus. Break water. Are you able to break the altar? Clap your hands for Jesus. The Lord said I should tell you that. Also for Pastor Abu. Do you know him? Have you mentioned his name? You have a dream about you. And in that dream, he will see you naked. In your nakedness, near the handcuff a goo sir. You'll be handcuffed. The handcuff na idea goo and say naturally say. And this symbolize what say? And why you're fasting? A baby chum. You fasted some time ago. So, who you're fasting now? So right here, I pay for who was you. And you have the purpose of this fasting was to. Oh yes, I fasting. No. I am correct. So who so right here before? You wanted to fight the evils in your family. I pay for no so sorry at tenancy. And I almost say. So why you want to say over so right here? And the witches who are saying that they will destroy you before you destroy them. Now said the name so adeni babani. This is how it's going to happen. Me who na adeni to say bibi to say rape case near the atoso. You are going to be tagged with a rape case. You know nothing about it. Now so a plan it is a plan that they've had against you. And I'm fasting because of the small fasting you had. It has provoked them. You're very careful. You're very careful. What did Daniel Mensah? Have you heard the name Daniel Mensah? Mensah. What is that? Be very careful. What did Eric? Have you heard the name Eric? Eric, what did he need? Eric, who saw some American? Me want to say, you didn't handcuff for Gumumi and no one, sir. I saw handcuff. Eric, who could be saying name the same, your friend who's Eric. Me want to say, you didn't handcuff for night, they Gumumi and sir. No more could a police for one sem. I had a dream that I was and I was in the police custody. Casa power. The Lord is saying that you and Eric are going to do fasting for 4 days. If you don't do this fasting, I've stood here and said it will come to pass. Amen. Amen. So we are suited. That's how we are fasting now. If you pay obedience to what I said and you do the fasting, God is going to cancel it for you in the mighty name of Jesus. What did they make? But when you there, Abrantia kama. When I'm also your bone naked was soon. Jesus. Yeah, they handcuff. That's why I say, "Good, my God." We are see you. Great. Someone is in this house. He or she is carrying a fire. Jesus. Only per condition and say, Sankofi.
Amen. Amen. Ye wo be ye bi wo ha. Wan kasa no ye de be ye na ma but wan kasa nipa no Wonim no kre. Ebo wachi e de wonam. Bibi obeduru bia na da ne ho adi a che nipa kro na wokosoe no. Obi dia nso ye ade bi te se se obi na woni no bekwa koye djua bon se nipa ni sika no wakwa akohye no. Sa. Amen. Ojina ha sesi a onim se sunsum ni aboni naked but we mabie ha enka ene. Jesus. So come In the name of Jesus Christ. Don't be surprised that you have been naked. Because Bible says not for penny Joshua cannot shout at the feet. The Kre. Bible Odi says janya mi that ni mo kan sampa no. But no unim. Kre. Kopem so obofo de kache so onwro no nhira no. Hallelujah. Amen. Me no kase obi so tie o. O say eh ena bra yi de wo so no ma. Ono so ne de na chen wo die. Kre. Hallelujah. Amen. Bama. So from Me say ye dey. the fasting. When wise. When they recalls. When you fasting for this. Moya. The obone fo ahyehye no. Enu beku ase. Boss. Boy, sir. Kwani mo ma me. Peja sakoso. Kase urade. Jesus. Kai me. Carry me. Kase urade. Eradi. Kai me. Carry me. Adie biara. Ade biara. Me di wura dandue mu ha. Di wura denche Se me come se bom. Come sabo. Na me bom paya. Paya. Mama nsanka. Nsanka. Ewo Yesu de mo. Bon se na ba sa pa. Yesu Kristo ni mwana tayu. Adi bia di wade mi bia na de wade mi sanka. Wo Yesu Kristo ni mo mi sanka. Wo Jesus. Bon pai. Bibi bia di wade mi bia na tayu. Wade mi sanka wo Jesus Christ ni mo. Na tayu wade man sanka. Wo Yesu Kristo ni mo. Bon pai. Bon pai. Bon se bon pai. Biana bon pai. Wo Yesu Kristo ni mo. Wo Jesus Christ ni mo. Adi bia di wade mi bia na tayu. Everybody man sanka. Woman sanka. Wo Jesus. Bon pai. Wo Yesu ni mo. Wo Jesus ni mo. In the name. You're a dynamici. Shadow very much. You I saw two demons standing up at the Na back. sa demons no. Ejuma a wo gina wo we ye nyina so mbe frustrate you life. Their only work is to frustrate you in life. Hwa dia ma me. Me hu ni se mo dia atade fi a hye wo gina wo sesi a wo hye atade fi na wo gina ho. But Ewurade Nyankopɔ kasa kyem se me nkɔ open Mr. Kobe na fie. Pacho me papa no. Me kɔ Mr. Kobe na fie. Me papa no. Na me ma engine nkɔ resting kɔfo bi wɔ. Yes. Na frustration na mo dia to so na enwane firi so. Amen. Bema ba wo nkyɛn kura na bema no dɔ wa wo hu ni sɛ bema no no. Pacho. Wo hyɛ bema pɛ. Wo ba hu ni sɛ bema no ankasa na ofiri ni mu sɛ sister dia me dɔ no. But one kasa pɛ se no wo hu no sɛ bema no no. Na mo dia ɔnɔ wo no ɛna obɛgye sa bema na tum. Power. Oba me kasa ho. Pacho ani. When the tackling. Pacho me. Tackling Yehudi. Pacho ani. Power. Prophesy. Power. Shadia mame. Sadia na honhom na edi wo chi ne betete wo awale mu saa wo nya ni jempo awale mu. Me ne wo kase ekoso. Pacho ani.
Everyday mama who fine gentleman be. Also for best mark. Power. Jina wana so. We say name here dear. We say name here dear. Down so. Everyday mama who nice guy. Your friend Ernest down so. Pachani. Or see what pel. Papa de chiro but wusu woni say ensama blante ni kanina aya liars kwa na oka woni say aya atrosam na eden oka nemu ablante na nkase opel Power. Power sempi. Aba sofo ahonhom na aya wo sa de obeba obeto no obeka nsam papa no enu de wo mpe nemu de ode akohwisam baba no oba da wo Esra no. Kwe. No kwe pa. Ernest. Power. Komo bia wunjintum. Ebi. Wunjintum. Ebi. Enkomo amadi bia agumsam sesia. Enkomo amadi bia agumsam sesia. Engine review nsam bi de kire me. Sesia. Na Erade kasa cham se me ma wonya fasting. Na wonfam break saa de no free wo so. Because with the wonam bia saa demons no mo monitor wana mo. Na Erade kasa cham se me man nya ne debit se adwada na adwada a special day at the wankasa. Ya wo adwada. Erade se me ma wonya ne adwada a special day at the mouth. Professor. Paja soko sa. Soja wana so. Receive it.